Tini ya tu ni job team. Ani na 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 ka tanu. Oh, ana akola. Mama do boko. Ana say ya no ya twitwi ne mu. Uma na dua no kura no otwi ne mu. Chese bibi kakra bi ase da wo twitwi ne mu ya na me ti ase. Enye bibia. Bi ntimi twitwi akola so. Idi na dan so. Ti aso da na no ma bi akasa. Ti bibia ni we betimi atwa fa no so. Ana no ma me ayesa me mfa me bɔ ne ho ba. Ya me bɔ ne ho ba. Eso ni samu ya. Abu tantim. Somebody. Che. Ona na kasa. Ni Angela uni mo. Look bare. Bare. Asase. Ona no. Nana nunu. Aba yema. Nana chiringa. Ti mo so amaso. Mona nani. Ndanjani. Atumi biara be sore ahani nani ati akola ide. Hey, wo yama kwa. Wo fangu nani. Wo shangu no so. Eja shishin. Se onia. Ani time mpono mo mem kesi. Onyi no. Esansa. Are biara be. What? There's a big Swansere, Papa, by your day. Aisha and say, yeah, baby. On the solid chapel and aso. Nana no. Nana no, the next thing of Anima. But then again. So nipa ne jai saman nenya dan kwa o abuntanti nenya dan kwa o onua so nipa ne jai saman nenya dan kwa o yes abuntanti nenya dan kwa sa Fosua ani brenti so we are not from afar. What the papa? What do you? On Saturday. What a trip. Fasabra. What? Shit. What you don't why you the one then what's that? You let your baboon some not on a better hat. Come on. Hey. Come on, fast. Yep. Hey, Nafi. Just know them, Nafi. Fansa what? Mama, fansa what? Hey, come on.
Mini aba. Where di akwaba? Yo so mini aba ma. Me ma nsuo kakra. Na oba man sawe. Oh, oba man san de okodwemu me se onkoto ne ma kakra me na gya ye ni wadi. Oh, what am I? Oh. Manu. Mini aba. Ana no mato na class na kakacha. Mini aba kasa na metio. Na nanom sa men kancha se hweye. Ene nkrofo na odi akwala no. Me mama. Hweye. What any ame ka kira? Makachira sa akwala no. Oba no kitani onya. Empenifu akuku dam. Ene eba be koto sa akwala no. What? Never mpacho. Ponwe. No ma wonela. Wajijam nam. Manu. Empo so ma mini kwaku twaria. Na woman wonni ho a. Man mfa akwala no nto ne nan so. No ko dare ngu no so. Sana ya mama no ya nananom de tete ye. Omo dware gu ye so. Mo wi omo tru dama ya no an social. Na ye de atenam e wo chansim. Na ya se ayehye. Wo ya be man so na wo be ma mo ayehye. What? Man wo ya mama adi wo ho ya papa. Never mpacho ne okanyina mate. The bay adwuma sanse wi ase nipa kwa eti se bodejo ai daji wan kusa no a ebehye na wi ase nso minim ti na amabo apetupiro wa hu pireboyi na me kora kwan akola no fa so ba asase so ebepem sa bire me dwe ho a na ebro madwe ne ntiase so ana nsi sugusu esrech de nipa esrepa obehu na wasre ni tim ye funwase woni never mpacho nti hweye mpacho me so le sra kakra se oduru asone yeso a na wakae me ne oba no ne akwala no so so e wona nanom anim se na be abɔhye bia mo hyafa kwala no bia so ebebem nti wo ka se na nanom embo wo mbaya enka ebe soma no ama na ba bebo wa ma se de we ya de se dia wo hu sa amona eda ho na wa hyeda de wo nan yakwakoji eno so na nanom na na betwe mfiri ndie mpacho de ma no wonya akwala nati wonya akwala nati Mempesa, ibu befu. Oh, don't pay that stress. I bought the kumpo. Auntie Anne, I be yes I walk ramen. Na sa wo pa che me say. Wa bia, because a make. Na no. Na chiringa. Catch us. Ma shit. Siampani. Chia. Why she wa? Who ya go for papa? We are going for Papa Gadoso, we are Gadoso, and the father, and a cake away. Such a going for Papa to share flag, rubbish flag, and a flower. Sacon for Papa, say he fall, meet me. What that Papa says you come for a shower. What's what being so nipa ne jai saman tantim nenya dan kwa o abuntantim nenya dan kwa o onua so Obi a mimi bu akwanse se wada no wada kura adrachi no
Uko nsuo. Na wo kokura to me hu kakre. Mama swami. Ya Angela okura we. Mama wada. Ensu sini sei. Eti akwadufo nsuo akobuba ensu sini we. Anopana nkofo gunso na no beble. Na nsuo we ensome na aso papa. Kire sa wonko akobu wonko ho de a wo de bedware. Angela ho ya akwadworo. Angela ha. Ade no nanse wuda wo tete mu sa. Ana bibia beti na wo tete ma de ade na ya na yo. Ano de da na nkofo bi frefre no. Wuda na nkofo bi gigina wo so. No mu bodi. Angela. Ah, nkofo no mu tesen. Nkofo no mu sunwa me ni mama. Ena won kan kire me. Ya na mi refi. Ah, wo mo so nan. Debi. Efiri ne. Wuda no mu begira so se utim me kaka chama me kaka chama me no ko die me ka be ka chama ate. Yes bibi be yew. To ma ka chama na akora na nka de obe ye wa ya fa ho. Na de me ye wo mo no. Omu so oba bi kura cha be me bi. Ah, Angela kura ne di wo akwadufo nsu. Angela, efie die. Mami. Ja. Wa wo za akwadufo. Fosua ani brinti shasa de wasani bayo sa ade Fosua otaiti shada wa wakini bayo sa Fosua Aduani bia ni uyam sedi se ye obibi okura ho nto ah se ye wo to kwacha do Watch papa. Oh, ansanya mmia. Enyawa na hoye akura yare se wakohwe ho saa. Na te say mansa. De tia na tie. Oh, we mani bibia woni we aduana mde man ketuo bi sei na agu ne yem. Na jamna mo anu so mo aduan tunu mu so saa. Ah, jamo na sem no. Oh, me ba yare mi 20 minutes di me man aduane wo se mo na eni di. E be de den se mo e o mo kan ho. O mo kan ho. To da bi etimi chi biton enti ma menka. O ma me be mo aduane. Ah, nyehwe. Angela won te sany. Enye. Angela, un kan chere na wuni aba. Mansa. E asemu. Mesi makomi nua ba na so ne yeso hobosum fie ho no besem prensa. Bi ni ho a me kwa me kokoto. Ni asemu to ye ni. Wono so na nko ha nko ni makora yare anu aduru. Kaje se akora ho ato no. Angela, ho beto wate. Hwe. Enso be ye be nde. Sabi. So fa kwakuo nyonko a. Ukotokuro we nka soro da biara da. Wonim sa me di abosum fie wa na me. Nua ba na eko. Enti me so mesua ahamanu no kakra. Ti na matete we de ba sa giwe. Afema bi wum fa afema no fa sano ni aka ne yam afema no de fa tuya no na wo de ni aka asam tu sano na de tuya no Ma bredi o wa ya tuya no no ba to no why kana na o ha ka ko ho ato ni yari ya no si a woni won ti e be ni dem mi ko na ko ya mo de bi ana ko nti mi ni Jeja won say e ka sen kaya na mantiye Mbato wati kuma mi da sawai ntimi ansa okura mi amadi asa Ana kwa boni ye beni o yaro twa na kwa ya sara bia wonya uto ye hu se anya yare sabia ene ni trabia wo ti ye kia ko kuro ahusu na amoyen ade no ko kasa biwa woni mse
Mitimuha. I said, you love me. Nanu, Owaha. Oba penny, Oba hema, Owaha. Nana China, Mitimuha. So much you have from us. Oba Kawanu. What is that, Yarisa? A buyer Yarisano. One mamma tree. Yanni wants a mobile. One for me. Nana, yes, no. I'll bet you. Hey, oh, your grandma. I got trouble. Nana, yes, no. Yes, I eat Koshian salad and then yes, and I said, Koshian one with the enemy. Oh, didn't say, and I'm qua, Koshian sang your city, and it was so. We are money Koshian and made better. No, Asa, if you are so boy, she's into my share. Why? Fosua. Hey, Medoba. Angela. Yes. Aye. Mammy, quite phone on Mr. Commodore in marriage. A commodore and answer over betra. Marriage, aha, Cassam Pedian, Edin, and Babetra had it. And no say a bro for me. Maybe. Oh, she will, Acacio. Acacio! Oh! Camillo! Osho! Sarah did not so. Oh, Benjamin. And I would ask you tea. I would have Benjamin. Why?